so bɔ no hoɔden sɛ bɛyɛ a adan a sese ho akɔ atwe wɔ man mu a amanfo a nyame ato nsɛm a wasibie ɛde bu wɔ mu a sɛbe wɔnni bie no enkanka ne aban adwumayɛfo bɛnya baabi de otira to kɔ asantema ntam a ɔde si n'ani so ɛne nano ada agyegyefo esi bi ma wɔn aban adwumayɛfo nkaeɛ so ɔsi adan maako bɛsa hanu na meka sɛ emu ha aduɔwɔtwe enum 185 de ɔkyerɛ a wɔwie ho dwumadi a ne sa adom kase abɔkyire na yɛnkɔkɔrɛ sɛ de ho nsɛm esitie Ensasi na ebro eka no bese ahanaya ekodi abansem ewo enkwasom ebremu asan ababedi utumfuo osetutu the second nkonyansa ase no ho ebi na aka ho bi ama aban adwumayefo atraya na ewo sansa ase ne so sa abre no wo mohwe na woyi wonyina edi afri so eno aka ho bi ama panyina wo hwe nsa so asante mantem hia Mr. Peter Osewusu achechiremu achadom we ye aban twa conversation bia eno oje nti Yanana appeal from our government. I think during the NDC time, and then it was agreed that half of the land should be ceded to him as compensation. Now, baby, a diamond no government bungalow so for intimate say obitu musa. Until the acquire say, ye baby a government ageno afano. You be two or more at this bungalows aba maybe a government are retain on yes bungalows no your country is about 200 units amasante mantem so afobra wo bo ntwade na niko hwe ye akyere ni so e de afa dwumadie no ekwan a efa so ekɔ no was see about 200 units na briefing a de ama me no kyerɛ sɛ about 185 units na see ashasi ndia ka be 15 ye hwe ni yesi na enam sɛ aban so ni sika da ho wadi ebitua developers ne castrating no ti ehye ewo ho ne se asase na ewo ba bia ya ban dia no developer bia dan dodo a wusi no omo sese ho sika ne ehu asase dodo a ewo se yedan ye de hye wanan enti protocol se mbeka se land swap